Oso Nyankopɔn ahenie aban. Opa hena safukuo. Opa kronkronfo de oma kone manum. Last month me kasafa Jerusalem ho. Achira Jerusalem said ye sitie. Na we de memoso ne da foforo. Na me pese de entia ye kasafa dwamamo ho. Ane se Nipa dua wo yi adwamamo se no. Jemeso amen. Amen. Ana Bible say ye nipa dua ye Kristo na so dan. Na Onyankopɔn homutim. O sai no obesel. Bible say boni nipa ye bia nko nipa duam. Na de obadwaman no Sika FM o se ni nipa dua. Ana dwamamo nso ya boni a ebetimi asi won kwagye akwan. Odi ase. Nipa bia o dwamanfo no o moni tinimu. O moni ntimu a wontimi nye. Akwati say barama ofa ne yirachi. Ana so oba ofa ne kunachi. Ona de ho ma tinimu no ya last. Ano odini ye. Ano odin. Yam say me ya that be breaking of the power of lust, no. Me can wash them. There are so many. And this over Jesus Christo dia. And never shannon so I was also who free ho. Number one, ayatro. The well lunch. The moment here over atro now, why all the two guys are papa na bonsam. Number two, obia ni tansam asadema ni tansam obia onno nipa sara mpasa mekere oni do amane nua oni do ma nipa bia Bible said the whole don Onyankopɔn na awo no. The only don. Na jana bonsam. Yes. So what you say? Enti nipa bia ote asorim anase nipa bia onam wiase. Ya only don. Sa de pare papa na bonsam. Ebia FM 89. Me pasa ye din komo fa sa asemi ho. Adwamamo yade a Awurade mpe. Awurade mpe. Na sei nipa dua nkasa. La se na me ka sem bijo. Oba wo na Asia chiro. Out of 100 AC 400 begina wa. Metimi akasa emu ba 90%. Adwamamo na ma omunya asa AC no. Hepatitis 100 beginawa. Let me can say muba 80%. Adwamamo na ma omunya. Yes. Syphilis. Enso ho. Syphilis. Let me can say omonso e mojamu yare o. Syphilis. And also let me can say 90% adwamamo na ma omunya. So on say the city. Gonorrhea. What you say? Gonorrhea. And also adwamamo na deba. We try what dey kakra. Etada bia se yankano kura ntrawa. Uhunu. Kwasem. Tieni ye mi wo bia wadi banku. Osema yare syphilis. Banku na manya syphilis. Ebi ni wosa. Tieni ye. Enti adwamamo hoi. Ayadia nyamempe from the infancy. Amen. Amen. Anona ma Biliam. Wamana anona ma Israel for hwiase. Awona atamfo anim. Yes. Obi ko bo adwaman. Amara na Israel for chensraban. Obi dia bufu ko bo adwaman won sraban na chi. Ama Israel ne ba ko de sekan sword
or the one new abandoning Snano, Nami promotuno. Yes. And so that I shall not kill. No. That's right. What you say? Israel for your bonia, no more Cosma Bosmo. Namasama Kobo Jamai, not a bofu. So what you say? Yes. Christian free Namimu, Aquabusum fear or Jaman for. So the Bible can tell Jamamodia. A radian in your home. So what you say? A radian ampeneso. Nti sɛ wokɔ sɔre na yɛ dwamanfo a ɛnyɛ wadwen sɛ ɔnkonkuro baba bɛtena mu woyɛ sɔfo na sɛ dwama honhom tiri mu a nyama honhom tena mu ɛnyɛ ye woyɛ dwomtoni woto gospel na sɛ wontimi nkora wo ho na yɛ dwamanfo a nyama honhom tena mu a ɛnyɛ ye yɛnsɛ saa de no nso tiɛniye ebia woyɛ sɛmpaka no gyina bɔnten wogina krom wogina kam na sɛ dwama honhom ati mu a wobɛka asɛm no deɛ na nso aba wɔwie yɛ wɔbɛhyɛe de meto obiara fo sɛ dwamammɔ yɛmfa mmɔbra nti asɛm no ye ɔma a wɔwiase koraa no obi si so na ɔso ɔmfa nyame ho na ɔde adwamammɔ bɔbɔ no berɛ a na wie yɛ wɔhyɛe na wie yɛ ɔhyɛe na wie yɛ wɔgyigya ɔte aseɛ yɛwɔ mma bebree wɔ hɔ a ɛna wanu wɔn ho mma bebree wanu wɔn ho wɔsi soɔ no berɛ a wɔbɔɔyɛ ɔne mmarima paa ɛne no ada wiase wɔ mu no afei na ho nsonsuasoɔ ɛba no soɔ ɔhɔ a na rasis bi atua gu no hɔ ɔnya asio ɔhɔ a na mpɔmpɔ bi de agye no ɔhɔ bi a na ne yɛfunu yɛ ne ya wɔɛkɔ so wɔntene ho ase akɔ so obi asi so na ɔso ɔbɛwɛ nsa gyaa no na ɔboaboa pressure no gyaa no ɔboaboa pressure no ɔfiri mfie bɛsɛ aduonu ɛkorɔ no sɛ wowe nsa no akɔduru baabi no so wagyae a ɛfiri mfie aduonu mu korɔ no afei na deɛ ɛnsa no bɛrepresi yɛ no wate aseɛ ɛbɛtwene ho ɛbɛtwene ho because ebi ma toa so sɛ wate aseɛ ɛhɔ na ɛbɛyi pressure ne adeade ama wo nti metofo gya nsa wiɛ mefa konya wɔ ɛsu bɔ nana akufo aba so ɛnsa no a wɔm yɛ announcement 10 o'clock no ɛsɛ no a wɔne ba wɔmia wɔn ntrae na wɔn mfa nkwa na adwo 12 ne 1 ɛni wɔn adi ɔba daada o ti aseɛ ɛyɛ bɔnɛ de ma na esi sɛ nɛ nipa bebree nsa buroni bi a bɛduru so Saturday ama dwamamɔ wɔn bobɔ sa ebi twɛ sika wuwo bi anadwo wabɔno abɔ pɛntoa ne nyina no sɛ papa no ankasa ne deɛ no wada na mamoa no ɔmo sa wɔm wɔ kurom ɔmo bɔ no sa hɔ yɛnom wi yɛnom tramɔ ɛkɔhwifoɔ ɛkɔgu asiga a yɛfa mmaa wɔ abɔntene so wo ne saa no nti meda nyame ase so ayɛdi akɔ hɔ na ɔma ne mmara ne tirim na sɛ ɔbɛtwam kora a wɔntwam cause ɛyɛ adwuma bɔne nyame bɛtwia bi ka papapapapa na kora bible pɛn ɛka nyame asɛm ama nipa atɛ asi asɔ dan wiayɛ mɔsɛ tuo gum sɛ amanfoɔ nwɛ nsɛmmɔdam because of sika ɔkaka ahokyerɛn ɛne ɔpirikyi tia adwuma adwumafo wei wo papa obi yɛ bi na nka nom bi anka bɔ nsa wie yɛnyɛ ka wɔne sɛ motete lankuru mu a apolisifoɔ ne asogyafoɔ di mu anim no yɛmontra o yɛme bɛbu sa mo pa hɔ na ɛbora polisi ne ba gaade no hɔ na wabora sogya ne ba gaade no so na nipa tumi sɛe tumi firi ne nipa dua so no wasɛe ne ɛhwɛ no
Ndi anapai bitu obiafo adwamamo nya o anya mesrawo ti quotation bi ameko to no e wo say de wakoma edi akire na wo so odi abobra jeme so amen jo yanka Proverbs chapter 5 then you can find free Proverbs chapter 5 verse 1 verse number 1 adwamamo kokobo oboya koko Proverbs woni say Solomon no pama che bia papa na Solomon pama ye o bama no pama wana twempra ahasa ne mpranko ya 300 Solomon ne yiro no trust ye wo hode 700 ninjina na ansono wansoso o sa ko fa but Ethiopia ni ba o di ase afodi Israel for si na bruso amama mu fo kura ni ko so aware no oware faro baba oware ya ko ware Misrim faro baba Solomon 1001 solo o jaman fo foke na safu tro we ne mama na di tu no o tu ni fuya anso Solomon amfa ewiya na nyame apo no Solomon wiya makum na koma kodi abosumfie obi a wasi asodan ama nyame sa na kuma se ne Ghana fo aye wasi asodan ama nyame na sika ponto otono nsa ori asia ayama kaka dro hwentie papa no obi agum wa todi so ori asia wa ka chose mojaduro ayaduro so amuswa to be kwa Nigeria any China nyame adum Nigeria president across border when sana be kromo no doso bese ne ma across border osemo amonom no mukrom nyame we good o hey power society wase dwamamo kokobo nyame boye koko awa dwamamo Solomon mame na nyame fa mu ka asem wi wase me batie mi nyansa me batie nyansa me de ma bre waso asema menti ase wo bre waso ase ama ntiase na ahwe wadwempa so na nyansa ama ntiase ebe so wadwempa so na wano akora nimdie na wano be kora nimdie na oba ne nani anuchi ewo aye so o ka sam bi o so oba na nani trese oba won firi kuro yim na no chi wo so oba wonye kristoni oba oye prostitute that's right na no ti wo so na nanum ye toro sene engo na nanum wo toro atanwo na na tiri ya nwono se onwo na so da wani ko oba na ti so ko hwe oba koro na opo na da no o ko tie ne ho nsam obro no to so a semboni nko na ba so sai yan kan ho asem papa what you say won yan kan ho asem papa ento oba na wo hunu no a ye tofu a wo so won tiase de wonu wi wonu de wonu widiem to so kai na ti anwono se onwono o se na ti anwono cha wonwono o se na ne night o se na eyenam te se enkranta no ni enam na enam papa to so kai o se ne night sane ko owum se o ma no ne na sane ko owum asamado na namotutu kro na asamado ana ne night tutu kro enkwa kwai de onkwa ara da de oni asore ni asam mabla bonu no o sia da do awo so kwa sore mimi nda do awo so kwa sore no abedanche obo abedanche fiada mpawo asia wo she bere mount o ya si ni nka wo sense la konhwefudi o ti asia fiada no obebe fio ankwa sore dabi abo sex na ni tiri da so o ka so sore ya wasida ena de onko ba bia o ebe wie ya jollof am wadi wadi ase na de onko ba bia ensum nyame wa ya jema sa amen FM sara wote onko ko de onko o fa ba no age ato o fa ba pe obaje ato so de ase so ba ka che ase ya mampa da bi o ya wasa dia wa no ye no e ya bone so bi o jao
ama de trust amba ho a wobeja no ana nya wonso nko na the boyfriend na bama no so a woda na nche no a man tetare ho te se wa jama so amen to so kai na namo chinchini ko de onim ho ba bia wonim ho ana sa man na chinchini ko na afa mi mamuntie me te haye o say afa mi mamuntie me tie me na munyi mo free manumo nsam ho ma wakwan free ne ho nko achi ma wakwan enfiri won ho nko tiritiri men fi apona no me ka se tre Kristo ni me ka se tre obi okwa sore me ka se tre obi a opa nkwaje jema so amen amma oba tibi asia obawo na hwani egu abontere oba tibi asia ba ma na trust ada na to ase na boxer shorts hwe sali power ya wa dress we na adwin papa bia ni trim what I say when you are not dress so the short dress ani ye no awa what I say yes and when you are not dress so say ono so be senator de ye na hwene so akata ono na huru ya wo de fra no wo ton na ho oton jama so amen what I say nti sawo ba we wontimi ne wontrase mo brada tieniye at times oma wo brochira na ya mobro o fra brochira no be do Ghana pe this le ne antwaro so oya was fam ko brochira odi do wa do Ghana afena ba ma tie kwasia wo ba yo sinu ma me ho oda na mfa nto ma nim so oba wa wo te Ghana sia ai what you say nti adia na 9 fio dabi o se ma wakwan free ne ho nko ma wakwan free samba no ne samba ma no ho nko chiri men fi apona no teni sabama epia bonte so okopra ba yes ma ya kama ya ba ma ne bia ya ye bida okay me koya la sa jo sa ne karo me koya la gere on sam ya la on sam ya la on sam ne to la no so tese wo kotwitwa ntro oketeka ntro sia ni mu enso ba de efri if time no o kan okra kire na on pa just o twa ntro efri if time o Lucifer ba ho no wa na kan okra ntro ba efri wala fa wa ndi afa ho do go kan okra kire no a onyi majority nyom nyina okay jama so amen you be ho sabi nyam sum ntino na ni da ho you so sound from the man obi so age se me se jo obi be be fra sorry apon me a chena jina da ho me a won lie ye tibi je ba aburo no na ya ne ya nkwa so ndi ahia motuam o so ye sitia yes o tibi ka sa ne oba ba sore de ankama pon enu to be dware ga ni be dware akwa sore apetu akwa sore am ya preach mo akopaja no santi ya preach a wo ma be paja ya nsa wa so do mo nyina ma no yo mo nyina ba sore o Sika FM 89.5 abation owo body na de na ba nti otana wasanya na ba so na men kwa so sanka me ni wachi wa sa kira ndina nti mo so no sare da so asa kira ba ma ono wasa kira wanya ansa na dawa uba se bibi eswa no nya enam no na emam dadia bi sakire adio e ba so wa ase to nya ya bo se o se afram ya bako cause o ba ya sa da ko se brefie o ko se nsia ba bro ni betia na da ho no ofia wo so sa na tie me se bi ha da dware ko asore e bi ko boko nka nyina o ba ko boko nka oba ne nti oba sa oba yi hanki mienu asa akwadi sa gadia ya panti bas no odi wuro fa ka se mfama no obefi obehu bas ne ofie no opeto basore kene ji kaya no yi hanki mienu o sa nyina no homa nim ti so asakra no so na me sa beat we ye beat be bas dancing o ta se jo to so kai verse 9 was said na a man fear prana wa for wani die ama ebinom ene wu fie ama ti modonfo na hoho ani wa dia o ta se
sa oba na chi woni batia no betwa ofie so ofie so betwa na wajapade ahoho amere ho afa na abra ho woni sa dwamamo enipa bebrawu ama won sika keka bank ampo wajapade akeka binim ho kode what's that dwamamo ebi ha de tu ka so okopa ba na card na kohwe ho obi tebe kofo obi yere ne bonu dua na wu chance na sitie gara ha ade ama stadium ahu FM adwamamo yentufo wo ho because I have for up to 100% of kings in Ghana here but me like say 95% I have fornicators MPs for adwamamo for on say pam asofo adufo what is it adwamamo you want to say ensuo teachers onu tire ho wa tira nkwada adem akwala na no nufu mu bo no kura wapane nada what is it footballers until Ghana for ball na yanku ya ni mu no adwamamo na nsani wi footballer for duane adwamamo na de ya timi de mo kogu baabi ya sesa shawofo ade abron se twisu baako footballers o na Ghana pass atam Ghana sika ya de amawo omo ko jira ne heda twakanko ya bompa wa bodwane ente se atwakanko ko bompa ho na betie ho na betie so me say anioma koso system no no adwamamo aye chese me hwa a police floor a soldier floor customs adwamamo o ka se so am say ara na preach sa tinie me show him for power na me raho am raho and the foot ya bonana o dia se na na ti akonya so a the girlfriend akwada ketua atwa no hu o so na na ba mamu pen enti na na konya na o tiso no de o yanyina wo mu o tibi kla twifa so na na pachew na nanko tontin tesu mu fam fa ne tekra man fam na kwada su kodu ma twifa so no palichew ampache wenye yo o dia se enti me shall na koso system ni mu a eja etan adwamamo adwamamo asani pa bebre aguntelatuas animase aguntelatuas animase edi asofo ahwefam edi adufo to kwa kafam amen me shoboy sia be babai abi kura ma binum num wiya me hwa na be sere wo sa mo de tsame afie no mo de tsame na me so ya za ya be fa no ko o me jano de o me jano sa ambe jini kakala o me jano me shala na me shaza o de wa hwo me shala no na me so ya za because obian wa bona jumpo so o kwa sori a o de wi ni light abeso no bottom sori kwa sori o ba bi ade na duro e say Ghana from pan fragile so man kwasiafo hwe de akoso amene said according you no aka say mama hwe said we see show mu no am say yeah that is a danger man cause when we no ma hunu mu so said we see show mu no haja ke am say yes akwai ko do say yes afidi down so a kai kwani chi huhu no say guro asambao eliasi weno se dua ye wodua beti se wonyina estati se fifi na wo go agimpo se wodua ketwa woni beti na edutan Sika FM 89.5 amiama ni koso Christian council ni Pentecostal councils omo tete ho obi ntimi nkahwe all the ministers in Ghana here they nimini massam and corruption kurano and robbing no robbing nation no tasabni omana yeni pani wom there is no advice yeni pani wom obi aye de ope that is all say je so non obi antimi yo hwe
police ni bi antime nkyɛw. He said it. What you say? He said it. Me tell your friend I'm shit. Me say. Yes, I'm for I say who. Yeah, you who. You want some wow. I said kind of forgery coachly. No my cost system me too bad. Yeah. It's all cost clear. A grandma, a teacher phone can wash him. What do say? Lectures in can wash him. When you have a crime, I do more. Some can I go for the men and call for sex education. I dear me, Ghana had that. Come in Kuma time when you be busy of free fakotoka at some point. Dr. Hillary no time once a time when you be that. What is here? Because I come to 4 times. Former president, when you be that. At the last, on ya. Mama, Kura, bomb Mama D, one first sergeant number. So not a plan of Dawa, one more so. When say, yeah, dear Ghana for the social. That's what I say. But me, the men are ya to moi. Then over the Bawa, say, but Jack to moi. Over the Bawa, what I say, already you're so muntum. It's so muntum. Because a new cost system in the time. Proverbs 7, young shall also. Verse 1. Jamamone a swaba. A son Jamamo, a swaba. A Jamamo, dear, a swaba. A basso gono. A basso HIV. What I say? A basso syphilis. A basso hepatitis. What's your Jamamone? A swaba the breed. A Jamamo. Say you dear, a sonaba. Jamaso, amen. Nipa o bo jama and you want so of Hw3 Charlie. And again, I'm no. Yeah, and I saw the audio now. My young man, my mother who said yes. I'm sure I'm a fan of church. What's that? Now, what you send him to check who cry. What's that? Let me share and plan a follow. Jesus Christ. When did you meet? What could be Jamana was up with Jesus Christ? The Tiana that you know. Yeah. My children, pa. Then himself, no, I don't say yes, my Bama. You, I'm finding Yago. A fake. The young Jaco, no check up. No catches on your HIV. You see, I'm when the number to say, you know. The new hand crown, I say for. A homian so a friend I sign or question anymore. Tell some of the Jamamo. They can't get beer. Obi confirm free touch my. Or the one guy offer. To baby animals as a brother. Marco check up was a Debbie. Who put the power no say I'm a mother. Boy, I know there was a soft Debbie. I'm so sure. What's I? I'm so fine. No, so suffer me what touch my. Now they want me Judy. Until I'm doing a banner bet you I'm see you. I'm saying my foot I'm the man say. Ghana so suffer young check up crying yashi. Na you may no be a yare. No sister, oh yare. Michelle Ghana was funny. Tum. No sister, oh yare. Got check up. I'm say brother. So what you do? No say I'm so bad no yare. Ghana so for me I'm say yes. Mon check up. One go check up by na Ghana here. HIV positive 1 + 2. 1 × 2. Wanya. To Ghana you be envelope na no. Na Ghana to ho. Dem be no na say so nyare. Brother bra. Oba ha ya no. Na fe. Afe bo no to an atwo no pepa na nimba for. Yes. I'm saying nada. I say papa I am saying you wanya bi. Afe was you that day. E ten afe was. I'm saying what kind Proverbs 5 and 7.
okwa kokinka wati so aba atwas wana ga na chia ho to form esu na mse sori free ma so dem ko what I say esu aba adwamamo esu aba FM jo to aso kan o se adwamamo ne esu aba me ba di mensam so o se me bai masama me ka kire wo na di so na fa me maransam sie fa maransam no fa sie di me maransam so ne nyankwa maransam a me de ma wo na di so se de obenya nkwaje obenya na bu me mara se woni wa korotwa wisi bia wo ye virgin tie me anya so ba have sex na dia ne buye bebrew nyane na ba mu ahunu nyansa Bible say nyansa mfrasia ani awurade so anya sex ona fufu ba serew won fa ba mada wo tok won fa wa bada wo djon sana na fufu ba ka kirew fa won kwasia ye pere nyinkire amen jema so amen fa tok a kirew daache Nipa mo ho ni nyina ne ba da kuro obi jimi ada na betra se ache obi ani ti obayi na firi wi asentem jena so amen so ba ti ma futu ababoa wo afara young ones ebi wi JHS so mo course camera schools oba kwa kotum seniors a wo mu be wie oba temi atra mu be wie school amu obi anfa wo dache antutu form amen so pa catch say hey and kasa asama nchirame ha o ma me no na ma ka wani wo school a catch na say brother sister o guro ho me catch me you were free school yim cause all report ma o head mistress on some all report ma o master on some Paul ko to gadim na fama urade but all you say na catch urade said this girl of a so some dachi urade can to form Jana amen. This boy of a so some in future urade the man breaking it down after probably been one and one was slow na so jimi ho dia obama dachi abo and now ya omo titi jomi ya omo ye maso mi anu wama ntimi anko school no mama bi na ye wama sa me bi nim ngoma ya obama bi so wa obama okofa no na man destiny say be very wise adwama mon fa so bi ani so me na maka ma sam sem pratwe yan kwase asem empratwe e jimisem don fa ne sa we oba what I say fine ana ba ma bi atwetwe mpra mama be nwotwe omu nyina no wada omu bia so anware ana bia wanyini wawie school ana wabaye sofu biyire wabaye sofu biyire jemeso amen ana wasore na yekese asore na yekese ana samba manu omu twetwe mpra no aba asore no susian paasa usalo di na wotu a woso ware sofo no ubenya ahotoda jemeso amen do woni ya pa asore o mun chia obi ha bonso aba me sofo ma no wen kwa me sofo ma me sofo ma me dia udi o bonso ho ani musa wasena bonso akanu wa me kurani ha so jadi o kira no so si jadi ai ka watie me de tija wasanya ya sofo ma me skan kodidi eno be dia ye nsiri okuru be busaw se na ba ma da no house o so na me ne kosku wasa twantro nya me fie what I say woni mu da chi ba dia nya me be resu e de wakodro enai me kan jam se na me kufu adoyere sebi impreduous so ye mama samwa ana mama sebi na de da ye bi awan MPP na ebi wan DC na ma me ni anije we ba tawari ase because ujina hono for dress kusi from biano ba ma ni mu adajem sana ni tie you need to watch yourself
When you die, baby, I already be page out the young ones are mobile. When you baby and you be page out the Don't destroy your career in your future. Amen. We throw our someone in down. Amen. Also show a call. Amen. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Ìbáṣọ ọ̀sùnmọ́ mi kà wá ti àṣẹ. Tìrìyẹ jọ ọ̀kẹ́ sẹ́mi ọ̀họ́. Wọ́sìnẹ́bù mi mìíràn sẹ́m wọ́sìnẹ́bù mi mìíràn sẹ́ wọ́n ní. Bùnmi mìíràn sẹ́m má sẹ́m no bùnmìíràn ni sẹ́ wọ́n ní kúrò kyerẹ́ wùsì. Ẹ̀fà ti kyerẹ́ wọn sá tìyàn aṣọ. Wọ́n ní sẹ́ nípa ho bàbí a nípa respect paa wọ́n ní ma rẹ̀ kọ́ di yẹ wọ́n ní kò sùá. Nípa respect ní ní kò sùá very well. Bí a ní yẹ protect rẹ̀. Nti nipa bi ani tata no ɛyɛ very fast tam bia bibi ni ano abɔ n'ani o protect n'ani yɛn protect yɛn nsa yɛn protect yɛn nan nti wɔsi bumi nsɛm sɛ wɔnyi kurukyia wusi Fàkyɛkyerɛ wọn nsa tìyàn aṣọ. fàkyɛkyerɛ wɔn nsa tia so Hwɛ no wakoma pono so. hwɛ nsɛm wɔ akoma pono so Kàkyerɛ nyansa sɛ mi nua kakyere baa nyansa sɛ nyansa yi woyɛ mi nua baa ehunumu sɛ wadamfo. kakyere nyansa sɛ nyansa woyɛ mi nua baa na kakyere nhurumu sɛ wodeɛ woyɛ madamfo. Na ahwɛwoso afiri ɔbaa na Ebe hyɛw so efiri ɔbaa na n'ani hɔ afiri ɔbaa wɔ hɔ a ɔbaa wɔ hɔ a ɔka na ɔkɔdɔkɔsɛm na mefiri me da mpoma mu. Solomon maame no wɔsɛ mmea nkasa na mete hɔ mfiri me da mpoma mu M'ani hunu ankasa mehwɛ. m'ani hunu nkasɛm ɛna mehwɛ Na mehwɛ ntekwafoɔ no mu. mehwɛ ntete kwaafoɔ Ana mehunu mmɔfra no mu. wɔn bɛrima a wɔpɛ mmaa wɔn deɛ de fira no Tetekwaa. bɛrima a wɔpɛ mmaa Tetekwaa. bɛrima a wɔkyɛnsi mmaa Tetekwaa. bɛrima a adwamammɔ yɛ ne da yɛfrɛ no tete kwaa Wɔsɛ na mehwɛ ntetekwafoɔ no mu. ɔntete kwaafoɔ no Na mehunu mmɔfra no mu aberantewa bi. aberantewa bi a ɔne ti Ɔpra bɔnten bɛn. wɔni agya gyamaso amen Amen. number one oni agya because oni futufoɔ ni papa nturufo ɛna ɔbɛhwɛ bɔnsi na pampam wɔyi ne tiri sɛ na pampam ha yɛ rasta Ayɛ rasta. Sɛ yɛde ɛkɔ no no, ɛyɛ rasta. ɔyɛ rasta na ataadeɛ bi asɔne pa titiri wɔ sɛbi yɛn nuanom afiri sire mu baayi Ɔmasua papa. asɔ da ne kɔɔ ho kwasia asɔ da ne kɔɔ ho asɔ ɛda ne kɔɔ ho ɔnam a wɔkɔ dwie na ayɛ na pampam rasa na taade fii na sa Jimmy ho. meka na ano medu asuafua na baako abɛgyina ka ɔsɛ Anom sɛ ɛsere wo sika. ɛkɔm de yɛ ne yɛ na mesɛ deɛ wayɛ otiri hu woyɛ korɔmfoɔ wo sɛ ɔkɔkyiri a woanya adwuma ɛfɛ no wɔgyina nam sɛ obia suro sɛ ɔbɛmu akɔyɛ adwuma wɔ ne fie woyɛ korɔmfoɔ ɔsɛ daabi o yɛ life nam sɛ life wonim ade kɔde yɛfra no life fiakɔ kɔkɔ yɛ otiri hɔ na hwɛ sɛ ɔnya adwuma nya subammɔne bi aba a yɛsua Nipa asesa. ade padeɛ yɛmpɛ wone sɛ sɛ sɛi ɛda schools ɛda churches wate aseɛ ɛda afie ne mmorɔno so ɛma hyia a na obi akɔfa ne boyfriend ho nkɔmmɔ ɔba yes wone sɛ ɔno nko atene ho a na ɔne ne boyfriend kasa fɔ so whatsapp twitter na ɔkyɛke wotin kyɛ sɛ mehwɛ a Instagram. ebi de sɛ Instagram. Ɔde pictures ahodoɔ. ɛhɔ na ɔmode pictures kɔtoɔ Nyasɛm ketewa. ɛna ɔbua dwamayɛ na sɛ ɛti nka nhyɛn a na ɔde ne picture akɔto Facebook Na ayɛ no sɔkye sɛ deɛ ɛyɛ papa no. ɔpepa n'anim ɔde akɔto Facebook Overhaul engine. Fucking engine. Overhaul ni yɛ nyina nyɛ. ɔredi asewaku ne pɔ ɛnyɛ areketeɛ o Prince nyina change no. Jobs ni nyina gu. ɛnyɛ areketewa mesrɛw aberanteɛ tie ɛna na pai be very wise adwamama o obi nim sɛ no wɔyɛ high Afisa na yɛ wɔ mu. ohun sɛ n'ani abue ada a wɔyare yɛ bɛbɔw ada a wɔne bue no de bɛkɔ sɛ yɛ mu no na abɛwuru sɛ yes nti adwamamo so aba So na saa tam wode wakɔto gyam bi dia so ama wɔte. odwamafoɔ bi ane nkwagye o Yes. yɛnya daagye kan adisɛm 22 wonya daagye akan verse 18 na sɛ 15 wonya daagye akan Kodo ne chi wɔnom nyina bɛkɔrɔ. gyeme so amen Amen. kuro no akyi o kuro no akyi Nyamanfo bɛkɔrɔ. ne nwamanfoɔ bɛkorɔ mpare nyame so odwamanfoɔ bɛbaba ne nam New Jerusalem
mpare nyame jo to aso na mempon ɔse na mehwɛ nti kwafo ni munam no mfrɛ ma brantewa bia oniti ɔpra bonten bɛn ne ntwe a opere the bia so na mabonten ani na ɔsane fa so woni nam sports onkwa what you say so woni nam sports ne nsade da masisi achi ne nsade da makomu ani this a year ma behu no ho ɔkɔ place so be hia ma yes nti afrɛ no mrante yɛfrɛ no atete kwa ɔpra bonten bɛn ne ntwe a na ɔsane fa ne fie ɔsane fa ne fie kwa ɛbrade san numera anadwo konkon sum ɔba bi hyia no ɔba na ofra dwamanfo tam na kɔma asene wo sɛ de sitia samman ɔdresse a ɔyɛ ɔba n'ani da hɔ onim sɛ dresse na wɔdresse no yɛ fidie ɛbɛyi wɔ kwasea ampa o ɛbɛyi no gyama sɛ amen ɔno anim sɛ dresse na wɔdresse no ɛyɛ fidie ɔde kɔyi atete kwaa so ade aseɛ mese wɔfrɛ dwamanfoɔ tam na kɔma ne ada no mu no asere ɔmpaw wagigya ne nasonso ɔne ɔmadwe so ɔpaw na kɔma asere number 2 wagigya ne life ambo yɛka sɛ obi agyigya a ka wɔadi agyigya na kyɛ sɛ nkyɛnkyɛma that's right yɛyi so ama ne ɛsɛe ɔsɛ ɔba no a wohyia no na ɔhyɛ dwamafoɔ tam na kɔma asere wagigya nasonso asoro kapentafoɔ ne nada susafoɔ afa no na nkwasefoɔ wagigya what aseɛ mersinfoɔ footballersfoɔ ba ɛno na ɔmode no yɛ training ɛna concertfoɔ ɛno na ɔmode no hyewi wagigya what aseɛ adrobafoɔ taxi nati wagigya wawo sɛ de ade no sitiɛ ɛna abɔnte wifoɔ wagigya nti sɛ ɔyɛ nipa na wɔhyɛ mpaboa a kɔbɛhyɛ sɛ 65 wagigya o nasonso asoro dɔwɔre sɛ wɔkɔ no wɔhyɛ ataadeɛ bi a ne ho gu hɔ no ɛnka sɛ ɔba a wagigya ɛna nasonso ayɛrɛn asoro ne nan tena ne fie baabi a ɔnam bi a naso duru hɔ informations number 2 ɔnyɛ toto so wɔ ne fie sese wɔ mmorɔ no so wobɛhu no bantema sese wɔ dwa so wobɛhu no ahyɛw ɔtete ntwea nyinaa so ntwea nyinaa so ana ɔsɔre mu na ɔfe na no wɔte aseɛ ka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔsɔ branteɛ a wɔnim nyansɛm nyɛ branteɛ a wɔnim nyansɛm na ɔkɔsɔeɛ ɛma branteɛ a wɔyɛ atete kwaa wagigya wɔn sɛ deɛ ɛsitiɛ abranteɛ a wɔno nso yɛdeɛ bɛn atete kwaa na ɛsɛ wɔmmienu nyinaa nyɛ papa tirie awurade ɔyɛ abranteɛ a wɔyɛ atete kwaa mu ne wɔkɔsɔeɛ ɛne ɔfee ma no na ɔka kyerɛ ne sɛ asomdua fare bɔ ada me ne wo so ɛnyɛ na mɛma mabo adeɛ wade asɛ ɛkɔ komisi a wakyɛ yɛwie sukuu mi nhyɛ wo bio yee bra aku ansa de ɛsitiɛ ɛne ne bɛhyia wo na deɛ wonkɔ o ɛne deɛ wonkɔ ɛne deɛ wobɛda me nkyɛn ɛne deɛ wonkɔ bɔn sɛ bɛrima no so gyina wɔgyina wo sɛ dwan wayɛ sɛ nantwie na no nyina ma yi so ɔhyɛ ga no saa ɔsɛ yɛnkɔ na wofie wura ni hɔ mede bɛmu akata me mpa so wofie wura ni hɔ ɔsɛ fie wura ni hɔ watu kwan okay ne yɛnkɔ ne deɛ ɛnyɛ agorɔ o yɛnkɔ ɔno afa kyerɛ hɔ no akɔgye ayi pala wɔde brade pii too no akɔgye pala no akɔgye adɔnko na ɔkura bɔtoo no ɔnim sɛ wawie wote aseɛ wɔde mmerada tɔɔ no nyaa no ɛde ne kɔe ɔde n'akyi awura fam sɛ nantwie ɔde koko no wohu sɛ deɛ ɔsɛ aka sɛ sɛ wɔyi so nantwie ama bɛrima no nti sɛ mekaa nantwie a ɔhɛ wo nte aseɛ sɛ ɔde aseɛ wɔyɛ sɛ nantwie no koko no yɛkɔ akoko no but n'adwe yɛ ne sɛ ne master de ne kɔ sɛ mpɔkyerɛ ɔde twe gyimfoɔ sɛ mpɔkyerɛ a wɔde twe gyimifoɔ aso kɔsii sɛ agya hwere kɔsii sɛ barima ne ɔbaa no di ahyia mu te sɛ anɔmaade ahoɔhare sɛdeɛ anɔmaade ahoɔhare kɔ fidie mu ɔnim sɛ ne nkwa na ɔnim sɛ ne nkwa na dam afei mema montie me owi ɔsɛ afei me ba tie na monyɛ aso yɛ aso na mama no mu sɛm ɛma wakoma ma ne nkɔ na ɔma wakoma ɛma ne nkɔ saa ɛmaa ne saa mmarima no ɛte mpɔn so fom kɔ na akwan so wohyia ba ma a wɔyi suo na so ne nanim nyina yɛ kyerɛ bɛyi wodi n'akyi pii gugu hɔ dansinkrafoɔ ma ɔma yi ɔne wakuma so dɔɔso wɔse wɔpire
bra nipa pii wɔyɛ kuku wɔn so ana wɔn so de yare ko ɛdo so fie ni asɛm ado kwan nkwa sama wɔn fie ni asɛm ado na nkwa kwan die kɔ ne sare kɔ wɔmpiem ɔne wɔda onim sɛ wɔda kɔ wu wɔnim sɛ so obi yɛ prostitute bebre kɔgye nuru ya bebre kɔgye nuru wɔn kan de bia bebre nso de bama ho nsuo na wɔn ato ama wɔn ayɛ eliminati no that's right wɔn ne da wi a obetumi de hankya pepa wase na you know ahye na wɔde akɔtɔ de wɔyɛ ya no obi nso se wɔn ɔne ɔpɛ condom wɔn ne da wi a wɔn ho nsuo no atam no atɔn what if you are not you cocoon? Be very careful. You bring us. Mama, sorry. Me pejam. Now we have Sunday morning. She am scarf. Yes. You go on show. You know, kasi.